enyo no kwa na yi hene omoye keymakers ne yes 7 mienu a omu nim no na sabi niema ba ko mienu bi nti no na omonte apo ti nipa 5 eya atrankonye nipa 5 atena ase a omkọ veti omo anti ne se ukogina ba bi na se wote asem bi na se wamma mebisa sene asem ni sitie na fa ne sene asem no wote no na wo ka sabi breduasa na sabi mi hu ne se wadwene no emu ha kakra Ebusia edini yesei eno wan so TVGH ebusia edini yesei eno wan so TVGH ya ebusia so nya subscribe channel subscribe no like no comment no share e de ama ofro so yen bi e de ahwe se na your first time nko na wo hwe me a subscribe channel se na bi ga subscribe man what na share na like comment no like na comment na fa ma ofro so yen bi e de enhwe e ma me ya ene mo so fo kwa last na matena se na e da foforo e de ma me ne mo nya busia nyina ya ene ye kosunyan sunyan chieftaincy sunyan ahiniye hu nsem a sebe oba ahima ene sebe trankonya ya oso musi ahiniye no prominent wanto abedo mo ntam no enya asem ketewa echen kure sisi a okosunyan a yesi hinem yenu o ukosunya kuruduye mu a yesi ahene no mienu aheman hinem yenu mu a na ubeka se edi enti ne yesi amahene mienu mu a sunyan mahene mfa so ye mahene mu ba ahema atiase wono esi ohene foforo ena sunyan atrankonwa so tena ase no so esi ohene foforo ya na yesi na kura wunim hu bi na woni bi a abade ama sebe wona edi oba ahema achi kasa fa nchen ede enema a chese enim ensema enim ede kwa abontene no ena nana ya wote akonya so a ye de na tena akonya se ne ebia nu se o yesunyan ona yesunyan man hene no first na edi ndi wo mu di si ade ne ye kana se na ya efe na adima akoko ye de na si akonya so foforo no ye de na si akonya so beginning no na me kana se wono na chitivo na chidifo enne nananom trankonwa ya omuwo etai wono na chi no the warning about mo ba hima enne won na bloggers bi eni won etai na chi ya omude false news kwa bonten no mo so be kirekire mo be ka omu nsem kire mu se sebe emira akonwa ne to ya nana eka kire obi ase obi opese opra akonwa ne bia emira na won fa de opese wode ba ade bi etise twase wode ba bia no present fabra na nkyere se opa akonwa ne bia eden adi ena omogigeye onipa a wo ba veti ni nyina bi nyina obia de ne de bae ema nana ya yeyi ni wa wo te akonwa so sisi yeyi ni wo sunyan yi wo de ne de bae ema wo gitumu mo veti no na bo ade bi oso de bia mogiyeye manje ne bi ade bi echa so de ba bepre ahini ni bia no manje na ekoba ne sen na yeyi ni baaya omo a eye wo hema no wo na obekire se na wotie nsem omo ka wo hema no woto ma abusua no na matran konwa won na esi hene no won na ehwem di se akwamufo hene na nifa ne bankum mu nyina metena se no woto ma wo mo no mu ade bi baaya na omo hwem no mo se hwem ni bi o ye beboa na se omo hwem no mo yi se we na beboa no hwem a na ekoba ne sei na afede na hema se wo mpe no na wotie nsem ni mu ana hema se wo mpe no nyina ne se adan a abrante no eko tu kwan kwa abruchiri baaye no sebe na ama mbetia no wa mbetia no tu wo se na tretre se wo nyana obukuno nti wo mpe no nti odi akonya na nyeyie nti se na the personal issue ba ahenye ne ho de na bitima kwa se emwa because nsem ya sabi omo kasesi yi akoye personal issue so ho se na kase na asema wo kan se wono de wo mpeno na wono
nipa foforo wɔyi nipa foforo nti which means sɛ wokɔba sɛ nana ɔba ahema mu a sɛbi the peace asomdwe ne yɛhwehwɛ na sɛ asomdwe na yɛhwehwɛ na sɛ moa moatena ase nneɛma atwa sɛ mogye firi nana yɛ hɔ moagye afiri ne hɔnom wagye sɛ wofiri sɛ wompɛ no a beginning na ɔbaa mu yi ne kyerɛ na nka bɛka sɛ wani wobɛka ne beginning point blank sɛ mempɛ montwu so foforɔ mfa ne mmra ɛnso so wotie wo mu nsɛm a mokae mu a ɔmo kyerɛ sɛ nana nka saa wo wogye ne to mu adeɛ bi a aboadeɛ bi a wɔsɛ mogye ne biara no vet ne mu no mo vet no moagye amo yɛ tu so wɔ no ne ba ne sɛn na nana hima tena hɔ sɛ ahe wɔ mu no wɔ respect no two I will too kwa abuti wa metia no. It's a personal issue. Quite personal issue. I'm on a seven and now fast forward to my call as I go food for I see a henny. Or you know what was in constant sentiments in few. Was it all fear? So, and the combat was also beginning was say, or man see a Hinian war, a Hinian, or non beginning one see back on war. I am fear into. Mmerem kwa and just what's in it. So, and now, one out na matranko nya omu nyina support to advert ni mu nyina no. Satan no mu nyina wo ho. Ne ba ne say no mu twam etwa butu say mo yi moni say mo de mo nka ho. Afa yen komre na so mo sa mabutu ono no koma konwa. Abusia me mpese be kasa kese afa issue no ho. Mempese medi nkum ibira afa ho yenko sunyan traditional council for honum penifan sunyan traditional council yenko tie omo nudisem ni warning na omo dia ma oba ahema no ene won na eta na ti bi false news ekwa abonten efa ahenie na omo si no ho because anyo mo pe ene omo di si akonya no won na ba ahema no wuti munim de ekoso enti se ko ba se wo se inipa no tru kwan ko wa antia wa metia won sazu mu ade wa threat so onyo beku a e issue de na wo ntiam a won so stress threat wo abusia ye mo hwinko sunya traditional council for ne ko tie o mo dun nsem bi o mo de atudwa any warning nsem o mo de atudwa e de man kofo bi e wo sunyan ene wo hema no ye ko tie mra aye abusia e wo akwamu nyina e de aseda Emma sunyaman de etie ne se muhu ye won ha enya ne boneso me din de nana ampa abenkyere mesikafo me ne akwamu kronti hene nana akwamu hene ni kronti hene ne me na eniema bi koso e wo sunyane ha ama ompese omosei ye hene ni din na mom yeso yetena se akwam atrankonya yetena enye yie de enti a yetena enye yie ni se obi edi ye wura ni din enam social media ese no na mom yeso ye be kire de enti a na akwam otu nanamon a abrante ne te ya wanti ni yie a on kire mu yie emma wiase man nyina nte a okeka de ope nsem ni nyina ne se enche bia na yewura eye na nabosoma sonkrawiri onya ne ba bi ekoye okoye no ntotoye ne yaye ntotoye akura na chi kama akoduru se yebepe ohene a obeba abehwe na chi enti enamon tutuo mu no eye ohema a owo krom ha efre ahemfo akese a ewo sunyane ha eka na naman hen ho ebi ne eye krontre hene ebi ni akwamu hene ebi ne adonten ebi ni benkum ebi ni twafo ebi ni nifa ena eye chidom omo na eye kingmakers a omo krom ha omo tini everti nipa emane ba ohema nanim mi ehu ne se sasumasi ana obenten osefata se odi kuro no so emane yeyie nana man hene
abusia no fibuboa no ye miensa fibuboa no obia yi ni nipa ema omode ne baaye no eye abusia no asa yi bi kan ho ema nipa no be ye 7 a ombekọ no maba akọkọ tototo oma no na omahunu se omo se fata se omudi sunyanman so a eyeyi ana omudi omunyina akọkire na na manhema ema ombisa na na manhema se saa nipa ya omudi omabai obi adi akonya ni bia eye na na manhema gitumu se omudi akonya ni bia eye oji omunyina abrade a ekire se omudi bia eyeyie na na manhema ye saade ni nyina owie ye no na na kwam eni ho ode dom ni nyina ehye kingmakers a mebubo omudin ensa ema omunyina de omukotena ase eveti omo ana omototo oma no ntoto anu no mu no ye woniema bebre wo ho a ye bebisaw am ye hu ne se wudi akonya a eyeyie ebi ne se aye 1 unkoda prison 2 unkoto mona 3 unya ba mane ebia 4 aye abusia na sabi anakuro na ba bedi so no wo yire wo ho anasa wo yire ye bisaw wo dan wo ho anasa wo dan a wodam eniema ba ku mienu bia esefata se ohene wudi akonya ewo ho a ema ho twa ye bebisaw ye bisa nipa nim nyina toto oma no ama omuhunu se nipa ba ko a osefata a odi man no so ayeyie ene nana aye boy kokwa a otoso mienu a yayi no a sesei no odi akonya wosunyan aye sunyan man ye de ne baaye no ebe kire nana man himam na man hinama kire se sa papa no ompeno ye bisa ne se die nti na wompeno a o kire se omua de edikan etoso mienu ofra brochire ba wa mechia no etoso miensa osi onyano a obekunu enti nananom tena ase nu ne se saa niema na amahima eka no nyaade a ewomu eye ade se wonim se saade no eye ade a umpa enkamra mo covet omo a na nanifa hene bisa wo mprensa se saa nipa ai omaboy obi adibia eyeye no ka betima ka kire ne se saa ohene we die odibia nye ye firi se omume onyame obekume etosu mienu oba eso kura no wa mechia me ti omu ade nti we die munyini mfirim moje na brade ama ne ko akoveti na mana dinkunim eche se odibia eyeye enu nyina chi no blogger bi afa asem no ade akotena social media na de onim anase wate a omisemu no na oka de ope na de oka ne se na kwamu ye kronfo wakoje bribe en wakofa ohini bia onsen fata ena ordina ba be di sunyaman so ema okansen bebre ekokofa eye ohina akwamu hina owo sampa se na konya kra no yabutu na konya enti na kwamu ye next person a yabutu na konya na ye kwamu atran konya ne de ye ntena ho amma onfa ye wura anim nyeden entuturi fom ye de ye ka kire sa brante ne se nsama oka odin ye din ye wura din nam social media ogu ye wura din anim ase no yes nyobe siobe no wakaye no woya yenim kuo yenim adanio akwabe yenwumui anu asi no me toa ma asem so
yempene amma onfa yewura nimu nyadan entwitwiri fom efiri sɛ yebu yewura soso no onimude oye nipa sɛbi na adwene mu adan adɔ ontimi mfa ne pɛ enya de abra amamra ni amane den ɛda hɔ onkyea ne da enyo no kwa na yi hene omoye keymakers ne yes 7 mienu a omu nim no na sɛbi niema baako mienu bi nti no na omontiapo ti nipa 5 eya trankonye nipa 5 a tena ase a omkɔ vɛte omo enti ne sɛ ukogina baabi na sɛ wote asɛm bi na se wamma mebisa sɛnea asɛm no sitie na fa no sɛnea asɛm no wote no na wo ka sɛbe braduasa na sɛbe mi hu ne sɛ wadwene no emu ɛha kakra efiri sɛ wo no te asɛm na sɛ wonte ase a wokɔ one side sa kobisa na wo de toto ho na hu no kura ewo man sa na de ato ntentamfidie so ama obi a den ativi na ate asɛm no sɛnea asɛm no sitie no wo fa asɛm na wo de nam na wo sɛ nipa enka asɛm we nke nya de sɛ nke beba na mmom sɛ mpanyimfo sɛ obi ka asɛm bɔne tiawo ne wa meyi wo ho ano a yebu ne sɛ asɛm no ye nokore enu nti ne yaba na mmom de saa brantie no wagye ne bribe na sɛ ɔka nsɛm bi a yesere no ɔnhwɛ yie ba bi a ɔkɔ no hɔ atoro ɔhwɛ yie ba bi a ɔkɔ no hɔ atoro wɔnhwɛ yie a ye bɛsɔre sɛ nana kwama kwakɔgye abrade bi ba bi ɛna ɔde ɔhene bi akosi so abra yan vɛte no amfa mra kwan so amfa amamra ne amane kwan so a ye betima gu ne tirisi nsa sɛ ɔnhwɛ yie ne wanfa ye wura nananim anyedan antwitwiri fom sɛ obunu ho a yenso ye bunu ho abusia omudi akonya no omu wo ho omu nyina yi nipa firi omabusiam na omde ompae ɛna omu nyina ba na obia ni ate ase na nan ma de ne de bae what ase etini se wodi obia ba na se tumi wo ho se ahemfo timi kɔ vɛte omu na se omu timi yi obia mu fi se odi man so ebe yi a se no nana kwamu na mo taage ono nko ano esisen moti wose ma butu nana kwama konya emra bia ntimi nkyekere nana kwamu se ye butu na konya enye ono nko no kotena afa akokoko yi eye ohene ne de bae ofri boayin kokwa abusiam eye vetin ana eye nipa 5 no ekotena ase na omuhu ni se nipa sumasi na sefata na omode ne bae enti ni saa no nipa na ekotena ase no adonten ka ho wuyi na firimu ana twafo ka ho wuyi na firimu ana benku ka ho wuyi na firimu ana nifa ka ho wuyi na firimu ana kwam wuyi na firim aba ne saa no a saa kwam abusia ene ahemfo amebubo omudin no omu nyina busia no omu supportu amu watu na kwam ana se omu nyina twi omu ho afiri boayin kokwa akonya na chi akotena ase mamabu osunyaman enti yesre nana kwam onhye hema ase ohye ohina ase ena tumi bi ama no kwan se otimi atrankonya anase mfan se eye si ahenefo no o ka ho bi a yetimi omutimi veti nipa momu se osefata se odi kuro so enti yesre nana mahema yahunu se odi ohema yabunu oni ne hema ohene no so ayi no odi ne hene nana kwam odi na kwam hene twafo hene edi ni twafo adontin edi na dontin benkum di ni benkum ni fa edi ni nifa atini yesre nipa no ayebubo omudin no se yeyure fie ni yeyure fi se obi ka ho ne yagya no mu a ono susu udi na konya anti yesre nana mahema yanini ni asem na konya sie baaye na akwaman kura ne eta na chikese
ye bon na chi dom kese pa tema yakwanfo ye giye sa roundabout na tiri so ye twa adwane gu ho ama sebe mpreduasa ye fa ne sa edi wachi bo chi dom ama ye tuntun hene kura di wachi ama ni ode wo fa nkurase a ewo sunyaman mu nyinara ama ye di wutu mu se oyo hema na fe adan enti nana mahima wadawma ure firi aye kayo si ye bo chi dom ama wo bedi omahima ewo sunyane ha enti atanya ye nya no wo ha no ebi na sesia no ode mayen no ti esrew ye pawachew ohima na wudi no ye nka se ye mpene so di uhima ni ye nsoso no ye hene na odi se akwamu hene ne ye nta na chi no ni na kwamu hene ohene na waba no eya abusia kokuo ni nyina na agi na tum si ye hwe abusia yi anase sunyaman ya ye wo mu ya memfa ne se sunyaman todo na no omu nyina tai papa na chi ye hwe bo ahin kokwa abusia ugina brane wo aside ugina brane ye gina brane abusia foforo fibubuam so gina brane asa brane mienu na omugina ho no nyina no atai papa ya yeyi nachi anti se sia no nana mahima mi bisa say anti se wanti niema we ya ye kanase a na wo beba be fra kwam hene se ye nkokon ye bekọ bekọ akofra chidom de say chidom se onkokon bekọ obekọ akofa benku so onkokon bekọ obekọ akofra donti so onkokon bekọ obekọ akofra twafo so onkon obekọ enti na ye srew eba ne saa na kwan be so na ye fa so a ye chichiri sunyaman ye srew ma ye nyina fanka bomu nyi papa ni ntum ye nye ohene ni ntum ni ye nyina ni ye ntaye wachi ni ye santa ohene na chi na sunya kuro emfa ne mpuntuo emfra na de ye sre no no akwama nyina da wase na de ye sre no no ye da wase yo mpese me kasa kakra ya me kasa yi efem elder na adisiboku kwankwanko sunye akwamu jase hene enchepi ne yete se obi kasa wo Adama TV so na de nkehwe se obey adwuma professionally odi sebi nimdie ni tete ya ni nyansa a omomba bonte be kasa na domtie no odi ya adwuma yentie ba kwa no asem emia bimnemiafo kana papa mu a enka mama bi di ne di nkomo na o ka asem bone fa sunyan akwam hene the acting president no no senka oje nana number fi ma me no na obisa no o so che na se mansa na obekasa okasa ne etie nie ye nim se sunya ma hene otoye na de se amamre ni amane a nana moto nkonya ta che ye nyina no amoyeye na ansa na no sere na no ye nya nte ye no se omahene ni wa krontre ne hwe akiri krontre ni hwe a akwamu edidi so na bibi nti krontre ni ho na akwamu ne ho ono monye the acting president the acting president no nya mahima na de ma no we acting mahima ono ma na akwam the power of attorney say can the power of attorney out here say obi di dwuma die na dwuma die kutumo ni tumi nyina ma say fa di dwuma so nkoma no enti na trankonya so etena ase edi se adwuma no pepepepepepe ye nipa nso na ye kimekese no say ready kan ye no na ye kronti hene ene chidom hene na bibi nti omanti mama bi na nipa nso no mu hia ye no ewie no ye vet ni nyina wie ye no a ye consensus no ye yi nipa baako ye nyi nipa mienu ye wura oje aman therefore wan kokọ otosu mienu na odi tuudwa wie ye no hon ko sense bebere enya na akwam na odi ni tumi na emom no eye tumi a eye abakma hene ene omahema
ɛne busua pa yin hia ya ɔmo de ma na no matan konya no no odidi sa adwuma no ti wodi sa adwuma no wi a enya ono konya nya ne di sa adwuma no wan sɔre anko obi abusua sɛ me kɔpiki nipa ɔmo abusua na de baaye ti no montu na na kwamutu ye no mfonso obi anim enti ye ka na obi pese okan bi a onko sua amamne ne amane no ntie mpanyimfo asem na so obekan bi a wakan bi bebele kan sem ye nsem pata ye de ye kan ne se nana manyema nye nana akwam na tankonya na ba ni fie ko na busua fie ko yi nipa omo na yi nipa de baaye na ba bi amamne ne amane dwuma de ese odi na odi ye na odi tu dwa no yi ya nyame adom wayi ya mahina de amaya uyi kroma nipa munipa 90% munipa 90% ede wachi otanachi a ese ama sunya ama sunja ba ne yenyen ahene nti yehia mo awie ya na kese ba e pese ba mo se ese sunya yese hine ye o ma hine nana odefo ji amansan boan koko otosu mienu kroma sunya yire se obi akoma to no yem na mo bisaye a yedi ehye anwumere ya ade yesem no se sunya yenya hene omo nobility nana no omo ye no nana mahima e kan se mienu o se o frɛ beche ba wa machia no tu omuade tire wa threaten se obeku no nana onye sa da uge na nim kura na nim yojo ne kasa adu na de bia ye nipa wo ye soba wo bre no wase a ye hufu so obi awo no ente tro na amafo edigu no so nana onte sa nipa ye ken nana mu wi amkopa na mo hwe nipa no wo ni personality a wo bebo nsa no okwache won se we de wo se ofata se awade de akonya na ma no ente awade na de akonya na ma no na obi de akonya kofu se awade beto ne sa afre no ye se Solomon nyansa nje ne kokodro de ma no se Solomon nyansa awade de ma no onfa sa nyansa no ma no double no fa ndi sunya ma so na ye honyoye amen Mediane ati atua di awuo sabia abebrese ya ne sunya benkohene nana obiri yabo di awuo the third ne chiame ne me sade empanyin se owo awopa oti odin ka no matimi asom abedro nana kwaku saben ababio sunya akwamu hene epatu so obronyi beka se immediate past acting president sunya international council na himfie na mewei na minfa kwanya we so na mentonkra emma enkanka mrantie ne mbeba a omote internet so eye abefo ntintanfidie so se eye nana akwaku saben ababi osunwan akwamu hene eno kai osese nkwan joa anosini bia ka bihwe eno nti emma omunya akwanya emfa we so enyina baabi enka nsem sanse mpanyine sise okogina wuram na utu amina na okantam gunkura ba beduru fie no na aduru fie sabi mpraduasa eye soragro achichede ade nka wontobi na ye paiti ade aduru akoto de onfa ho eye nana bosoma ene nana boahen kokko abusua royal family ena dwumade we nyina da ho mo na mpanyine sise ka onanti na account eti agro we kenya nkwara agro nti nkwara nyi omo ho mfirim eye ani bresem na se wo se wo ye blogger eye politicians for na omota yusu mo de ye adwuma enya hinsie sanse obi nim obi fie abakosem wakotena baabi bia wote na se wo ye sukonoma na wo bobra na kokora ne mrewa edua kuba enya ona obedua bofre na nakwaku sabia baabi wodefo wo nkwaso ma menchia wo na wo kire ye mpanyinsem eti sankora na o start o gina chirichiri o toto ayampia no ye betimi aka kire o pipo se chirichiri bia ni achiri sansa pese jidi kwan bia nwa enka nkire ye se wote bosompo achi enti wode unti masunwan ana umma Ghana yen tumi a ye wo no enya aban mu de ena nya de ekotwetwe ekotwe sekan ewo mu konwa ye te so no ye betimi ama ofiri baabi a wo aba ha emom de ye bisa ye hono se wo ba na ye ntwa uti na ye nya ohwe a ye se wo kora na daachi na ye se no nti ye tu omofo so omafo omafoforo a ba bi biara ombetimi de akoba sunwan de omu stay away
especially Nana Kwaku Sabin Ababi Osunwa Kwam hene omu stay away from Nana Kwam. Sanse so kasa kwamu a na enye Nana Kwam na ade no na mu ka kwamman. So nim abakosem a onkosua abakosem. Sanse yen de yagitumi se yeyese ye wompanyimfo de a ono so wompanyimfo. Akwamman man kese ehun pone ho kakra bi ohunie. Na se sabi onya nkwan na adwo na no sine bi aka bi ahwa wo se wo ne hwan a wo betimi atena baabi na watumi abose sampa akwamu hene sunwan akwamu hene na watumi aka akokasa wagisika na sabi radio sa wonim ni ntia na obi nim no ofre wakoa bi na se wonim na akwamu a Nana Kwaku Sabin Ababi o a mpo ommedi akonwa no kora no na wonim baabi ogina ne gina bre a nipa ye nipa ntia na nipa didiwie na nipa nkasa nwie emma nipa ni mmere na nipa ni bre a oya ade sanse bosom nipa na man bosom sa Nana Akwamu ne mpago akora untime ho no wapepa ye de obuo ni ani de amaw sanse anim se bi mo tuufo eti de oyeye no ye nhyew ye mo ye tuufo se de oyeye no san dwene ho ye na ye bibi sanse so ne Nana Akwamu hia baako ne baako ani na wo so tim bie wa no akasa che Nana Akwamu a akonwa ameti so na so refri so se chiame sanse ye nim tumi a ye kasa firim Nana Akwamu nya ne tumi o ne nana no makonwa o mabɔ ho ba besi nne enya wo su kono ma na ye be ma kwan amo abegu akonwa n'anim ase na me ka kire o sai akonwa e wo ofie no ene Nana Akwamu de ne ye pɛ eti emu anim ase eniti ye fa akonwa we so ne ya ka kire sunwaman nyina se de asi sunwan no eye Nana Boahen kokko abusua na anya de Nana Boahen kokko abusua be yina ba bia ye de ye be som ne se ye wura ne ye wura anom eniti ye sere omo so se omo makure mu njo di aba no moma ye nyina yemfa kokoduro anidie obuo entai odefo oje amansan Boahen kokko a otoso mienu sunwan manhene prekope sanso ye dehye ewa abusuanum empanyine sesedufo che edansuom emfiapema etim na denche ye dem nyina ase ne akwanya mode amaye eni sunwan man nyina eti wo kasa makasa anye de Nana Akwamu se menye di ono Nana Akwamu onye eti wo so me kwankoye de ohaw ni oyoni ebeba sunwan sanse sunwan joya ejo dada edam kakum ye jere wanum so mo amote nsem no mote ensem no mu nyema nsem mo ka so ho nsem mo ka chese akoye personal issue ene oba ahemane ne wo hene ne wo enye emfa ahenye no ba bia tinka weni kwa sen kana himam ye twiri kwa tire tan nenka ma settle issue na aboa be ya amane saa sisi akoye watimi wakame wantwi wesi ebutu yakonwa wesi ebutu yakonwa wesi butu yakonwa wesi butu yakonwa ena ye problem kakraka ne da honom so what you say problem kakraka ne da ho enkomra ginara ohene ba akopɛ eni edi akiri kesa woni ni di na jame na nan ni di na mo ni di wa be hu no di na so ho enkomra nyina because ye wade bi ti say omu nyina ye abusua sunyan akonwa ye atoi ya omo pre obi adi bi so onye busua ni anko ntima be di akonwa ni man wo ye busua ni ne ho sabio ye nchi no ntumu onya aban man ye bi ye ntwa ne nsa so oni problem bia wo ne nipadua ho enti koba ne sey na Nahima so onyini ntum eba ne sey na sabio Nahima so ompe no eba ne sey na Nahima se wono de an wo so onya no obeku no wa threat no so onya no obeku no two wo sa class wo mu no otu kwan kwa beti wa metia no na we ye issue ase na wo de gina so ene obi nya problem wa ahenye ho enu ti no so ni abre so onso mpene no onso ntwe onso so ni abre so ontwe esi ase ni aye ya wo yesi na no onso issue warning kese pa de aba se won na enenam bloggers na interview ohima no so what ti obi okrum wa be dai ebe ye hu ama oni tokro so ho na akoye se wotimi wakamo se later na akokati confusion ka sia ba beto sunyan ye krobe bi asunje wo sunyan kra menti ho kra menti ya wotimi wakame wo sunyan konyasam ho da till this time
till this time minti sunya nkonya sem problem bia da till this time ya metiti sansen we ti be sere na na matena nkonya na ahema sunya ma ahema padawroma mumye mfa yi ntu yi wate na yesi praye ho yi ba ko ebu ka bo mai mu mumye nka ehu mom na mumye mfa nsiesie sunya man sunya ma atema be kra be se ne sunya esitie kuro ni mu jo kuro mu ye di problem bia ni kuro ni nanka yi nto yi emfa ma yen padawroma sewo pa ni di mu ara na saa da bia woni wedi woni ba wedi woni ba wedi woni ba nya ketu ntwa man na nka bibia nya din na emwa abusu di ne so tvg di ne so tvg onya subscribe channel subscribe na like na wa comment na wa share dem anfo so nya bia dey ahwe ya aye sunyan traditional council aye omo woni omo de beto ho e de ma sebe enkofo binum ye omo hyehye oba ahema na chi e kan so eni kwa enyim e de gu omo so na gu omo hu fi no e de omo hene na na agema akokọ so no omo de omo se omo ni nipa no woni no omo de ma omo ne omo hema ni nyina warning no omo de ba ho e ma yesa tosuko bie wa sebe penifo se ntezo kokọ we no be ja atisfita omo betre omo tumi a kire wo mo se sebe ahenie no so wo mo sebe omo fa mamere kwa so ena omo di wo hene no sebe magye eni ma bia wo se twese mo gibia magye mangasa mo nye ne ko ba ne se na magye awie ne yayi na ba wie mo se mo de mo mpe no e ma sa da edi entia ya magye sa ni ma we nyina yi ma vetin na makoye mo se mo de mo mpe na mo ahwe na ma na bibia nyina wie mo kura se me kura nka me nti ase so ho enti abusia aye Sunyan traditional council omo de omo no wodi se omo de betu dwa no enti no wa ye blogger wa wo ye ho ahwan ya wo de misinformation ma nkofo otemamfu no kuro ni mu kire ne ma wo so nti kuro mu bi na wo kire ne ma ye de wo ne ma wo ye so no wo hema ne mienu nyina munye very careful the tokoso bi wa eni besi ho no enye papa emfa ma Sunyan kuro no yo abusia enye papa ma Sunyan kuro dia eni enye ye ni soa enye ni soa ye de obi kan ni yiem ni ye hwehwe no ye se oba ahema Sunyan ma ahema wadawroma oni atra nkonya eni Sunyan traditional sankonya nyina munye baako na monka mum na prayo ho yeso yi baako bu ka bomu a emu ye die ni ye hwehwe ama Sunyan se ne Sunyan peace wo Sunyan no umiema ne remeni saa ne nya wotim wakame da bia ne ha na we yesi emwa emakro no mpuntu enye adwuma na anokwa na na adoma ahene wa meka se sebi Sunyan airport no omunye ne yi preko sebi ope Sunyan so yi ye nana me nana nana adwuma bedu na dawroma ono de ope yi mpuntu nyuma nko no de ope wo de ba ko ahwem se vom sanete enti abusia edini yeso tvg sebi ka kan subscribe channel say na like na comment na share na fama afro share enya bi nhwe me am di djuma di oncha me friend kwaku Alaska me di mbosia da sene beto so da mam ciao. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. And thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.